National for Bonum enam eye Nkawkaw marche bedwani so akwa yaresa bia hodo wo hono ni nro na wodi nro ne ma no he na Nkawkaw marche bedwani Joseph Frimpong etu apomodi adwumayefo se wo srada nro a wodi ama wo mo so wonfa ncha yarefo beba hono mo no wonhwe ne ye no wo ba wanto ama wo Marche bedwani o Nkawkaw Joseph Frimpong de futuo ama nurse fo ne a doctor fo a wo mo de enro abanu de amamu se mo monton no moton de mo manfo no wo nya hweye wo de sansem we tudwa abra breast care international e de enuru ahodo bi ekoma Marche bedwani so mfama apomudi aso ye wo ne mpeso aso no besre hospital for ne se nurse for ne a doctor for no ye de ko chewo ma omusumo monton ma ayare for na ebeba hono mo no na ye nyina kakra ye bituma ye de aboa ama ye manfo no eho atom no yentumi emwa se wunye ni free na ukokoton obi okra wo de mana wanhwe a onfa nkosi hospital ho no mumpo oba o ebi ni o ye ton wo baabi no Directorate na the same thing eno na ye stress ma yenye sa ye nyina ye nye oman bapa. Municipal Health Director wo empatemu ho Celestina Sante ensaka achedie nsemo de tudwane Inra infections are no yet so since na same no na you share your data typhoid high and pan and one of the nro papa e boapa ne kono e bi kan ro e ba ye ho so nro na boa mema ne mo mema ne mema anu se nyina boa and then e ma boa e mani bo ha ma asisante ye pai o ma ase ye wi ase ye pam na ne pam no e so pam na wonya ne wo de be pam a ahoma wo de be pam ne ne de la de be pam a at least no that ne kun eni sa be sa age ne ho na ne nyina no odi bia bre ye nti we de baby bia ye wo e wo ko west ha emfa ho say ya ban de emfa ho say asori clinic once ye clinic akwa woman e manfo no asori ko ho say private say ye de no ye be che na ba ni nyina clinics ne hospitals ni nyina enya bi